and 4th June 2025. Adichire mu nsem na waso egusu awuti no. Misra ofa phone no na woko YouTube ono abo FPN TV official. So na oko Facebook ono abo FPN TV official. Obenya program adane da ye no wo adichire mu nsem no. Obenya bi ahwe na wo de ehon comment biara wo no watimi di abana ya kenkan so ade ama da bia me kase se opese udi dwumadi bi ewo ye kasafoni so amsro ya na ye di eye mpanimfo numbers egu eye kasafoni na se ubetimi apeke number no na ne mpanimfo so atimi adi nsawoso na bibia so atimi aye kama so opese ye bo dwumadi bi ho dawru edema wa amsro ofa number na na ne mpanimfo adi nkomo eye very negotiate abo yebetimi negotiate say negotiate a yebeye ne kama so ama ona yabo eye wodwumadi no ho dawru na bibia so atimi aye kama ade achi bia ensem foforo esi entimatena se wade chemu nsem no na mekai mo se enora na ye untumi chama untumi yetimi eyi no fi yokufo asoye after say national security for efre ye papa untumi na omototo na no after that na ofri eho na watene ka mu na okọ fie na yokufo so etimi esan kokoche no de no ekwohye omo asoye no ye hwese nka yibeyi ye papa no ye tewatewa na tese na watwemu na yewuraye na enora on the 3rd of June 2025 no na MPP mpanimfo etimi akobeli ye papa ye fene ye wuntumi ni nyina ekogina demand anase de na yokufo mpanimfo ehwehwe se MPP fo mpanimfo ebenya no motimi de agina so a grant bill e de ma wuntumi no mpanimfo emiti that requirement na omutimi eyi ye papa no e de na free yokufo ensem na o free yokofo a oba no ye beka se pani behwe untumi Mahama so de metumi because na untumi ohun say time na MPP ewo power no na de obeka bia ye final but Mahama so e mani hu say okọ opposition a meso metumi de meka bia ye final enti ohwe omo battle na ye untumi any metumi so Mahama is able and untumi entimi sana story no hwe ana esi etie na producer yonko hwe abra yi untumi free yoko na ye de na eba no ohwe papa na asabe wa ha baka se wakoda fiase be mfi bebri ne nante ene nani obi baka se ni dimi na ye na je say appearance no na je say I never expect untumi to look like this. It's so amazing. Me pacha yoko ne yoko video number. Empanifo edeneba ohwe a mema kantin kapa untumi nsa edede omabati na brother na je say to say ya bra no wafa oha wafa ntetie mu so atiase ya mbo ya anya ohwe kra to keep you in such place unhuna wia unhunu hwe AC air condition mu na oda you can't even talk to any family member not just say it's not easy not just say untumi no we ye abra yoko from panifo etimi ewelizi chama untumi na empanifo ede utumi every yoko asoye we hotel na wo outside no na ohwe mema canteen kan na sebe omukura papa yi mu anachese ano edeni we ensem na ho edema ye yutunu emu bi se yenya tumi bi anas opportunity bi ebie ma ye nya kwanya bi a we have to use it very very careful because no one is above the law say owo power ya na odwen se emra wodia na the moment a obe free power no then you realize say the law belongs to somebody. After say untumi ye didn't if you could for say ya na ne nante mu ayeden no me kwana me ka say this oba be defie be so be answer because ohe papa anima is really shocking that is say untumi no na after say ofrika mu sie ye hwe the welcome how abusianfo esia welcome on producer yon ko hwesa video no emra.
we ni untumi abra yi no free ye yokofo aso ye MPP mpanimfo abom ho moden Yankopon enhira wo mo na nka medwen se ye be ma no atwenu be ye 1 month nka untumi ba nka anhwa o hwe no kra entimi hwe esanse less than a week na a week no hwe ye papa na chese ye ka so bia bofu na ni demeanor and appearance no na bibia asesa aha aye adiche mu nsam your life on FPN TV ubetimi ahwe on YouTube so abetimi ahwe Facebook all the social media handle no okona obo eye adiche mu nsam na FPN TV eye official na Mr. Ubenya ye programs ahodo ni nyina bi na wahwe make I say so opese udi dwumadi bia o program yi so Mr. numbers na go screen no so aha ye airtime ton eye very cheap opese wa obedu dwuma na o de ekọ air on YouTube, Facebook, all the social media handle, and as a recording, even live worship, are you interested? So, opesa wa auto airtime on your program, offering number now, and when for no be negotiating, a very feasible. Your price that form, your Jessica Kessie Bia, your Bebo also ama de oba be ni studio hano at me aye kama sebe ya ama saying na ebi hu. But also there after say you will easy to me from Yoko for and semna obedama de chin adeche ya pena papa no opia abonten ne opie na nipa aye ba bia wo no ma ema untumi start say o yo show obafan bia sabi otehwe no mu ye hu say untumi atu ni botom eyi sika ede masa obafan no sa aso na maamefo mienu bia na omote eye akonya bi so ewo honom no omo enso untumi etimi tu ni botom na oma omo esika na eye ensantrofo bi pese omone ne kasa na according to eye mpanimfo ne di untumi achi no report eba ne say for now untumi is not allowed to speak na che say yama ne kwan na say akwanya ni wo say efiri ne ko papa no well betimi akasa bi the idea here say ya ne say you have your rights but you can't control it wa wo do ho nanso untumi nya ne ope begidi say we tabona ebia ye de ato ne so say and then you go say oba and answer oba social media na obeka bibia enti no na ohwe anansa ntwerefo abu kan ba bia eye na untumi won na omo pe bibi atie say eye ne fans anansa MPP followers pese omo ti bibi frina no nanso chairman said that nya de say obetumi akasa wona na edinachi hijama say NDC for Moniewu producer yon konkohe sa video no na yem no size atu chairman apo wen atu ya chairman we NDC for money mo kwase chairman ahwade wo ho on kasa okay ode yen kasa yeah awa bi araba ayi wa ka araba ya wato na ga nya isa ne chairman ele jira ha be se chairman bi ko chairman ba so be ka se ne ki ha ro president no size. We need your own to me now or the A to a journal, a year after from one said video needs your best. Entina atifo bisa se
ɛnyɛ MPP for mpanimfoɔ ɛna ɛyi ɛyɛ untumi ɛde efi yokofoɔ nsɛm anaasɛ ɛyɛ nipa na wɔne no egyina hɔ no saa nipa no so yɛ nim ne dibrɛ a wɔwɔ ɛwɔ ɛyɛ ɔman yi mu anaasɛ MPP ama no kuo mu anaasɛ wɔyɛ business ɛyɛ man anaasɛ wɔyɛ party executive anaasɛ party mpanimfoɔ no bi yɛnim yɛgu so a ɛyɛ hwehwɛmu nipa a untumi kaa sɛ ɛwɔ sɛ ɔba fie na ɔba bɛda na se adro na nsɛntwerɛfoɔ pɛsɛn kɔ ka bibi kyerɛ party members na wan bie na no na emum nipa ne deɛ ɔda na se no nipa cho producer yɛntoa ɛyɛ video no so Manika bichiro Ahwade wo asmu chama enyare ahwade wo onyare ahwade wo abra yokofoɔ eyi no efiri baabi a ɔmɔde no kɔtoyɛ na wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔnante baako mmienu na yɛhwɛ untumi ɛkyɛ ɛyɛ bafan bi sika enka there's no problem na ɔkyɛ maame fo mmienu bi sika na maame no ɔka kyerɛ ɛyɛ NDC fo mpanimfoɔ sɛ anim ɛyɛ har so obi ka sɛ wɔnim ɛyɛ har na kyerɛ sɛ wɔkɔmfante kasɛm na kyerɛ sɛ wɔni ewu bibisa saa na maame no ɛpɛ sɛ ɔkyerɛ na untumi kyɛ ne sika wie na wɔka saa asɛm no moma yɛnhwɛ bibi ne yɛnhyɛ bibi nso sɛ sika ekura tumi sɛ woni sika ya na etoda wasem isua after sɛ untumi esi form no na yehu sɛ ɔtoto ne nan sɛ de ɔkɔbɔbɔ no which means sɛ ahoɔden ɛwɔ hɔ a untumi ɔsan ba bɛtoa ne dwumadi so na nnwuma no ɔmo ɛto ne sɛ oyɛyɛ achama bɛba na kyɛ sɛ yɛhwɛ sɛ after sɛ NDC fo abɛteki over the government and I say governance no in the next 4 years MPP for sign eba power the NDC for aye untumi no obesign I didn't work for the MPP for and say when I say chairmanship no obesign a contest biwa the if you want to me assure ye eba no aha eya de chemu nsem your life on FPN TV official on Facebook FPN TV official on YouTube all the social media handles no obetimi akwa bi say ye the program bi eba beto na say oba na say any diemu ya pon kra na behwe program na onu pe say obusa asem ana wo nsen kan ye bi myself still now obetimi leave ye comment no on the comment section hono ye benya mre na say abre bi ebetena se no yatimi ayiwo ano na bibia so atimi aye kama aha aya de chemu nsem untumi nsensem eba beto dwa over the weekend no and as over the weekend no ena yetimi edi aba besom yekuso yedi yaso etoto form se untumi sensem no ebi esanto form ade chemu nsem FPN TV official yedi beba abesom mencha hono me sori so yekuso haide bigidi se enche bia mesan betena se na masan edi ensem foforo etwegu abefo fidin tentan so no edi aba besom makram President.